many prophet Dr. Abednego na oyesofopanye de ma eye Kingdom of God ministry ewo eye otoase ensawom eye otoase otoase okay otoase na yane papa eni nkomo na yenhwe papa ka se wahu bibi wodwie mo prophet majo Eja nyame so denka monso ega onso etisen nyame adomboko jede Nyankopon ase nia yatene se eja mo na Nyankopon da no ma bi andi e de kire mo na covid-19 ya ne ko ayegusu aye ko e de na woni Nyankopon di nkutan wahu yo ne di kan ye beda go de Nyankopon ase ye ja wo so odi honte wa ile mbra ya openya wa satisful everybody is that candidate. So what from Deuteronomy 29:29. God said the secret thing belongs to God, but what has been revealed unto you is for you and your children to do it. Yeye hintasemono ewo Yakobom chain. Na the one that the yachire alone Emma yenye kasa yebusu anya yenchempa. Enti na no na wo mpabo mo se de mete by the council ye beda Yakobom ase ama ye mam pani na nanyankwa. The security forces in the Pempun na mpabo mo ho. Se ne radio semba say obi ambo pai na yen papa no mo president no so kai so bia ye na afamu dia pamboa. Enti ama ya stop bribi ama ye ko wa ho mo mpabo mo. Se ne 1 Timothy chapter 2 eka se mo pa mo ahemfo empanyefo ministers ye pa na nyina na ye gumpa bonus wa na ewade ebi sabi ebai na mejo mo mentiase na me bi se ewade no se metume ebo me nyana mo na me ka kire me manga na nso na ye nyina ye pa paibo odobi akoye nite emfa ntonto ewade wo obi ahuhumu ene no kware na ewade nkasa obesa di enu nyam na nyakede se edi se mo ewade be kire me we be say everybody eyedasem asase eyedasem mene asase kasa asase so ntube apu wi ase apade nyina asase ase aso nyina kasa ne wo nyina ho nyina kasa tasem ni eni sa die adiban die jese janan kasa awo ye ja woso odi wonte wo enimra ampa empabo mu ne bi sebu no ebede di se enye eyi ni first time ofu oriase na sabri mu ayewo etise sania ohini bitra se woto no Nebukadnezar Daniel chapter 3 ebai se ena ohini a woto Nebukadnezar onu di yase so na ye bi sania na coronavirus apeti yase so na onu pese ni openipa opese onu ye na oye na wade se bai se yes wadin kuto na yes wadin kuto dia ko po ba se bi aye shaga mesha kina banigo ele ba te shaga aye Daniel se ohini nyankwa wade koto wadin ni na wadin kire wo mo ne ye ya ebai ne ye ne ko su ni na enti sa na wadin se ba se sa di ban we sa yari we sa hawo we I know Nyankopon wa ye so de twi ase aso ada o de hawo le mo onipa nkasa na kono e na kotwe aba e na be fa wi ata for den na na radio asemba ise na me kai se oni tere me se na bufusu ojakuba bufusu aba apa wi ase na e te be fi ase mbon de go se repent ye sakra ya gini na ye twe hu pide ba ente ho se na wa tro se ewade ni mba Ogena obo ewade bingo onti ne hunfi nia entie ho ense ewade bela na meba papa meba wo se nipa akono na chese efrihi ene nam so ma nipa akono e de kokotwe ade abebe sesen igwiasa fa na nyina komi very good won say ne onipa ensuro Onyankopon no nipa suro onipa na wo tire me say eye China for and the one here technology, one here answer. That's what you say. Move here answer. Move this radi. The radi no de ma. The radi say what the company pompo. Be so be so what they now pa or what or bo for man and can so use of the coupon no the papa ma. And you know that
wɔkɔwie wɔn sɛ mmoa bi wɔ hɔ a warrior they get power wɔnya tumi ahoɔden firi wɔn mu ɛyɛ China fo aduane a wɔwie ɔwɔ mma ɔkitiri mma ɛtɛfrɛ mma ɛnyɛma a wɔwie no ɛnyɛ sɛ wɔnyɛ kɛkɛ o ɛyɛ rituals a wɔwie sɛdeɛ spirit na wɔbɛnya spirit na ama wɔn nyansa na wɔde create so many things for their own life so many sika adominate wiase ayɛ nneɛma ahorow ɛnti saa creature wey ɔmo create ɛyɛ coronavirus no according to the spiritual respect no ɛyɛ human animal hybrid na to be so process no ohun bɔne bi ɛbɔ wura mu ɛnti no ade na kɔ ti sɛ mogya mu adeɛ ɛnti no sɛ ɛbɔ wura wɔ a ɛne wo mogya ɛba bɛko na sɛ aboa tɛtrɛ mmoa ahorow different wɔn ka bom ɔmo mogya ɔmo spirit ɛne onipa spirit onipa mogya adwembe na wɔbɛtɛ ama wo ɛnti saa de ɛyɛ hu a Jesu Onyankopɔn kuto yi ɛnti ne na ɛbɔ wura nkɔkɔ ɛnkyɛ na aha wɔn no ɛfi sɛ ɛyɛ wura wo a na saa mogya ɛyɛ mmoa ne nneɛma different aka bom wɔn spirit no ɛne wo mogya the spirit that two spirit no ɛne wo deɛ nhyia ɛnti nhyia deɛ na wo mogya no ano nyɛ deɛ undi aduane emu etu undi aduane a ɛyɛ undi bibi na wo mogya no ɛnyɛ strong a saa mogya no saa nkubɔ coronavirus na ti sɛ mogya ɛnti ɛno nso bɔbɛ fighting against your blood ɛnti na wohia aduane anasɛ mogya ɛsɛ sɛ ɛyɛ den ɛnti wɔn sɛ wɔn a wɔn mogya yɛ den no otumi tu mu ntɛm wɔn a wɔn mogya ɛnyɛ den no etumi wu ɛnti gye sɛ yɛbisɛ awurade sɛ yɛmyi nkurɔfoɔ mmra ne nkyɛn sɛnea sɛdeɛ Mɛsaki na Abednego ɛkɔ Nyankopɔn anim kɔbisaa no na onyame kyerɛ kwan na ɔkyerɛ nea ɛbɛyɛ scientist no kora sɛ na ɔbɛnya nyansa no gye sɛ awurade de ma wɔn no ɛnti no ehia sɛ ɛsɛ sɛ yɛsɛ fɛ no nyinaa ɛne mpanyimfoɔ no nyinaa wɔnyi nkurɔfoɔ anaa nkurɔfoɔ nto wɔn nsi hɔ sɛnea awurade adadi akyerɛ me nie mpɛ nkurɔfoɔ na wɔnkɔ awurade anim na ɛno no gye sɛ obi ano hene no ano ayi ɔpanin bi ɛna ɛbɛsɛ bɛ yi nkurɔfoɔ sɛ mo nsa nkurɔfoɔ monkɔ awurade anim na monkɔ bisa na monkɔ hwehwɛ sɛnea Nebukadnezar mmaa Sadrach Mɛsaki na Abednego ho kwan sɛ monkɔ bisa mo Nyankopɔn no na nea ɔbɛka kyerɛ me no mommɛka kyerɛ me ɛnti saa na ɛsɛ sɛ wiase afɔ no nyinaa ɔman bi aso mpanimfoɔ no wɔyi nkurɔfoɔ ɛnkɔ Nyankopɔn hɔ ɛfiri sɛ sɛsei no coronavirus no aboa no also to be transformed wadani living thing every living thing breathe idea kiasi okume odidi order na da order on that entino so otiase dia no odidi dia otumi entino as I say monya sa tumi ni wo kuna kasa leto wo penechi wade ma no na wade pe say no one told Deuteronomy 29:29 the secret thing belongs to God but what has been revealed unto you is for you and your children. Aduane aye di saa kokoyiwe vitamin C ne yi ni ya de ni na eye eboa umuja ebo nipa moja ma onipa moja ne bensin saa moja emua moja no nanso aka say ye benya awurade betre any scientist no anu eduro aboa no because human animal hybrid papa Echiwadeɛ no ɛno ne deɛ sese baabi a yɛdure ɛhɔ deɛ hwehwɛ nti echiwadeɛ na no ne deɛ Nyankopɔn da ne deɛ ama wan dabi wan pa man o se membo amane na mumun kan tire wiasa fa da nyina na wɔn so man ko mmra ɔno Nyankopɔn nkyɛn sɛnea Nebukadnezar yɛ a ɔde saa de mane bai no wɔn ma kwan ma nipa no bi kɔ awurade hɔ na awurade kɔ kasai no and I'm going to tell you, and I'm telling you, okay, daddy. Just say, phone. I try on where I did. I saw where I get to find. Now say, yes, Senna, you be home. You have one over there. You be sat on the money. And yet, see what is a saying, yeah, coronavirus, no. To me, as I go, you need to make. Nanso no wachiwade ho nti awurade pe no ni wachiwade no na chiwade no wampa ma no ento se membo amane
na wonyi nkɔfo sɛte nkɔfo te sɛ sɛ ne yɛwɔ asɔfo dipo mpɛmpo a woni mu na sɛ wɔn betuma kɔ Awurade nim na wɔn ho kwan no so akɔ so akɔde a na wɔn betuma ne Awurade akɔdi nkita ho na wɔhwehwɛ yare no ɛne honhombɔne na abɔwura mu saa honhombɔne no wɔfam acquired oracle of the transcendental monster. Okay. Honhomfi abɔwura mu nti sɛ yɛn tɛ wɔn nya no aduro yɛ no ebi sɛ wɔn ho yare no otumi dane ne ho ebi sɛ yɛ ahohom bebree mogya bebree ɛna akapa ɛna ayɛ adeɛ no nti biribia no otumi sisa ne ho ɛnna Awurade pɛ ɛna obetumi ho no akyerɛ akyiwadeɛ no akyiwadeɛ ne aduro ne yɛ akyiwadeɛ na mepatɔ mebawo sɛ Nyankopɔn etime da bibi sɛ yɛdi akyerɛ wa ɛdeɛ na esi ho kwan sɛ Nyankopɔn bɛsan akyerɛ wo ahoa na montuo no wadi ka aka baako sɛ sese no sese mpanyifo no tu anamɔ pa asɔfo a wɔn bɛkɔ Awurade anim na yɛtimi yɛhu akyiwadeɛ na deɛ na esi ho kwan sɛ Nyankopɔn bɛda na di akyerɛ wa na wo nso obɛyɛ ewiase afa na nyina amoa a ɔman Ghana ka ho bi aka akyiwadeɛ kuro na ka ho no ayampa sɛ ya okai no ayampa na bisa bo Awurade abane abɔ ho pai na Awurade bo fu denti ɔsɛ onipa ekire ne yɔnko sɛ bɔne nkuto na dos wo yate onipa yɛ n'adwene sɛ ɔsakra onipa yɛ n'adwene sɛ ɔtwe ne ho afiri nneɛma ɛndeɛ ho nipa yɛ ready ɛnti sɛ ɔmampani ɔsɔ hina ɔsɔ pani no ɛbɔ dɛwo obi ansakra obi ndi sɛ ne yɛ hohoro yɛ nsa yɛyɛ sɛ ne ɔmampani ba nyame nhyira no ɛmo nanso sɛ aka honhom fam sɛ adwuma no wɔn yɛ wani kae so but adene so no honhom ka ho ɛnti na aka honhom fam ɛnti ohia obi ɔbɛma spɔsin apa asɔfo no bi a wɔtumi ne onyame kasa wɔtumi bɔ mpae ɛnyɛ mpae tete wɔn a wɔn fɛ Nyankopɔn what I say also the wiase no mu abidu nyina yɛ Awurade bia na why no be ma ko Awurade ho obi a ne nsa ɛnebe on green bone Psalm 24 one kind ni nyina da obi a okuta saa the grade na obetumi dia ko Awurade ho na yɛ ba ko fo asɛm te sɛ nea ma fa to me ho to a me buso yi sɛ Awurade nso Awurade ma me kwai na bi na 3 times on ma kwai on ma me ho wai. Okay. All right. Say and sorry a yatutu masofo no binom e kase na kebeya nanado emie ebinum kraka mpose wa emie a bibi besi ebi so se da bi ade ba bi a yaduro yachiwade kwa na wukan a wo se wakọ Nyankopon anim a Nyankopon kra bu afu a onfa chiwade mawe eti na ensore ne nso kwa no minim se bi a eno so nya hu adi yi ana yo sorry no me pacho obi ka se won wo se dia me pacho de bi border le boundaries so omo mbansa confirm say Awurade no nyamba dey Awurade also the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. Wa akwankyira se wo ye no ya me nije no chire wade no no mu ye na wo tupili tukunyama anfana bibi wo homiye anaso gbogbo kwan bi wo meka ti wonye bibi tadre ana wo gbogbo kwan kwa sori a wayo se dia me pacho me ngimu abi aye me hu ye ebi se Awurade me command to ni yam ye Awurade bufu wo ka se the anger of the Lord Awurade bufu eno so another angel another spirit a ono so butu say obua ama abontapo na no abefo no ka kire mi se wonya nti se ye nkwa sori onim ne Awurade se yi kire me asori so la nwa turu adisa nsori ni na eye adwuma se eye adwuma ohunhun abefo na bontapo na kotra sori dem na wo go say wo gbare ho wo ye party wo ya wade ebunu mo ye niam ababa ene se de yekobiabia sori de ne yekomudi ane ne ye hia your friend is saying a purification power spiritual purification and people na ke very panka pa we no kwa won suspend election dia the one your spiritual anyway purification ka and sanctification one set your mind no nipa no ho hia o person be di man so ana person be bribi na nipa no gufu wa e fe hwan so nipa ni anije nipa ni ahoto nipa ti apeni what you say and so say sorry planning na they are corrupt and have done abominable iniquities as sorry ni plan e ready to be the home trouble on so ma won ye okay and the official ready say na bebre ya tru what's one for we see ni ade e ya tru
And sorry, the brave and yet, Oyamene, we call the spirit of the power of the air, the spirit of the marine spirit, the spirit from the underworld. And Adani, the brave, and deep one, and they are so full of Wakasa. Papa, no, the joy of the Lord is our strength. The Guadini workful. If we shall confide in the day, 8 to 12 diamonds, all small here. Okay. And didn't lie and the book is fair, and what is fair, and no so capo. I'm a nipa so, they say, only patch in the young cook in the young nipa, every 2 minutes, every baby. I'm a offending the radio where home, yet also in the radio who on zero. Okay. All right, Papa. And yeah, and penny for what can you say in there? And one among 2 a penny a bit to me a tune as you say, one woman, who knew she a bit my idea of why on. Man, ya may have the one say, and I didn't make you say anything. And also, and posting a hen and Panipono me who near. Okay. And I just somebody say, and posting Sabri will be a mechanic in Okay. And when we say, I am his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the what of the kingdom of God. And to me, yes, man will say, member bois, I am the river unto the eternal life. Okay. Yate. Asuma. Then consider him what Prophet Dr. Abednego. So for Penya with that the Kingdom of God ministry. Ewo eye otwase ensawom. Yada se na nwumre se oni edin komo. Amen. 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 Jenny eye Prophet Dr. Abednego the Kingdom of God ministry. Owo nsawom otwase. Ene yanka bi siem de tete se papa se Yakopa da no ma bi edi a kire no. Enti huhum nsam no so de yen ye ni se ni bi. Enti ye friend no de o kan ye no. Ene da won ti na ho na bontu bi o ho a. Amomo yen hwe de yintu ne tentem. Na ye hu dia ekọ. Ha ye ni